Hello. Yeah, hello. Yeah, mekyia w'aso. Megye so wɔ panyini. Mpom bɔkɔɔ deɛ. Mpatwɔ mu mpom bɔkɔɔ na wo nso ɛ? Bɛɛ yɛnka sɛ ɔyɛ nti ɔyɛ ala. O yɛda Nyame ase. Ah, Sammy Gyamfi ne me ne ne kasa yi anaa? Mpatwɔ ae, Sammy Gyamfi ni. Gold Board Director. Yeah, Gold Board Director. Oh, kama kama kama. Sɛ wo ho yɛ ɔdeɛ? Kama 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 kama. Sɛ baabi a wowɔ biara bɔkɔɔ deɛ. Yɛ so so yɛatamfo no bɛbrɛ a. Eh, Sammy Gyamfi na woahu nipa koro a wo ne ne kasa yi deɛ? Voice no yɛ familiar kakra asɛ escape me kakra bi. Oh, Honorable Yaw Sekune. Oh, Honorable Yaw Sekune. Nkae. Eh, Oh, Honorable. yɛda Nyame ase mete wo nka akyɛre. Wote me nka akyɛre. Hey, wohyɛ hɔ no no. Mea m'ani tua sɛdeɛ wosi bɔ adwuma yi. Adagye ni po so. Ɛnokorɛ. Na Sammy, asɛm bi ne mpɛ sɛ nka de to w'anim na nka yɛhu sɛdeɛ yɛbɛsi ayɔ afa. Oh, okay. Ne nyinaa ne sɛ, woakɔyɛ Gold Board Director a sesei, Ghana gold nyinaa, wo ne wotɔ. Na nea ɔtea ne sɛ Sammy Gyamfi, yɛabusua bosom kɛseɛ bi wɔ hɔnom a, bosom yi nyinaa yɛ gold. Mpɛ sɛ nka ho bɛfa na nka ho pɛ kakra ɔde ma m. Na sesei deɛ ɔlonlɔn me, ɔho me lɛɛ. Ada mpatwɔ mante deɛ ɔkaeɛ no, na ɔse dɛn? Meɛpa akyerɛ sɛ, bosom wɔ yɛ abusuahim, na bosom yi yɛ gold. Nti mpɛ sɛ nka ho bɛfa na nka ho mpɛ sika ma m. Okay, yɛbɛtumi atɔ mmom but wobɛtumi de aba yɛ office na nka yɛatɔ. Oh, daabi, menti mfa mma. Ho aho mɛfa. Ah, Yɛankasa de yɛntumi mma hɔ mmɛfa. Sɛ nka wobɛtumi de aba deɛ a. Anaa wosuro? Oh, ɔnku o. Oh, Honorable. Honorable sɛ nneɛma bi sei no sometimes yɛ a na honhom ta akyire na ade adeɛ wɔ ho. Nti no sɛ wankasa wobɛtumi de abrɛ yɛ a because ɛyɛ w'abusua deɛ. Wate dɛ meka yi ase. Wasoro paa, wo Sammy Gyamfi, wasoro paa. Oh, Honorable. Sammy, nokorɛ ne sɛ, Honorable sesei deɛ, ɔlonlɔn me. Ho ɔpaapam, menni ka prɛ. Pɛ gold bar bɛyɛ mmiɛnsa bi ma me. Hey, Honorable. Gold bar mmiɛnsa. W'ani tua sɛ adeɛ me na mehwɛ so do. Nanso menni tumi wɔ so sɛ mɛtumi de me pɛ ayi biribiara wɔ abere koro a ɛnkɔ nkrataa mu anaasɛ bi a aban nsa nnim. Wɔn mentumi mfa me pɛ ɛnyɛ biribi saa. Ɛyɛ Ghanafoɔ agyapadeɛ. Ɔyɛ Ghanafoɔ deɛ nti mɛ. Sɛ ho yɛ Ghanani anaa? Pɛ bɛyɛ mmiɛnsa bi ma me na me ne nanso ɛ na sesei deɛ menhu hwee o. Nneɛma nkɔ yie o. Saa deɛ apɛ bɛyɛ 70 billion bi mam na menhyɛ aseɛ mfa ntɔ no kwadu na menhwɛ sɛdeɛ nneɛma bɛsi akɔ wale. Honorable, wode 70 billion old Ghana cedis ɛkɔtɔn kwadu. Ah, Honorable. Ee, wadumi. Wotɔ no kwadu adɛn ɔnyɛ adwuma anaa? Hey, my friend, ɔbɛma me anaa ɔmam? Ma mehu. Oh, Honorable, you're too much. Ade na mehwɛ so kɛkɛ o. Menni saa sika no, saa sika no bi ni hɔnom o. Last year na nagradaa. Wokyɛɛ ne dollars, mehu yɛ paa, nso manka hwee. Na ndeɛ pɛ 70 billion bi ma memfa ndeda nneɛma so a, wobɛka akyerɛ m sɛ na abɛ abɛ. Me my friend, wosum aberewa wie a, baabi a ɔbɔtɔ deɛ ɔnyɛ w'asɛm. Nea ehia ne sɛ wode sika no bɛma m. Wode sɛ bosia o, saa abɛni o, fa ma m. Na ɔde ma wie na sɛ wohu sɛ metua a, hɔ ne bɛhu. Saa sika no bi ni hɔnom, Honorable. Ee, masa masa masa. Kɔsɛn de sika ma m. Ɛnyɛ saa, yɛabɛtu galamsey wɔ wo fie hɔ.